Obahi bebre ano poku are no ma wa no asante kotoko no no so ne ebedi akwa aboaboa ho etio ne to na sakra adesema me mamu nyina kwa bode mo ba Alandu Media so san say wo say yesum asantama yesum kotoko hene na yesum Ghana maintina na nanu nyina yesum wo mo sara enu nti enne Alandu Media yaba bepie mu ewo Anyinasu enne bomode ne tenase so Anyinasu dehie anaso say what Anyinasu hu nsem na opese hu abakosem a bomode so bagya akunya no atenase enne de besua wa ha na edoso otwede mponyankopon ache Anyinasu niema pii a esese me no mienu yehunu na afense bo hu de wuro ma wiase afa na nyina so ete na esanse mpanyisi epebibia ate agese kubusa berwanti emro so nyina ene nananom otwede mponyankopon ede adide adomomo no enti no enne ye ne Anyinasu hene nana akwasi awoba otoso emienu enne otwede mponyankopon ama ya yinhyira so nkokra ene ene na eba besua de medin ede maame Fozia meyema wo hena tenase ene ya de ne ma na de toche yiwe emfa de sua no emfa ntom so wo hena wadama emu ade toche pa wo hena de wo nkaso ya da so so wo hena enne eya de ye ni se adwuma wo mu doso ya me sure so nya bread ama ya woni ebebo Anyinasu ho nkomo wo hena wadama ye ka Anyinasu a yenim se aban hihye mu no adwuna se cheduma se emu enehye amamri mu no ye ka Anyinasu a odane man anazo se okobo wunya bi so na ne mo yeduma nda hokosom kotoko hene yo manfosu ya bedam ase se nde akweside maba na nyina ye di na se de osibisa no mechire wo mu na waku sanse yewura otumfo wose ye ma ya sante sem hu hia ye nti ene emrante na ba wa no nim amamre no na ye me de sem so ma fato mo ho so na mo peso mu hia na yewura otumfo kan se ye ma ya sante sem hu hia ye eno kwese obisa me medi ade kwa ma sante sem hu hia me na obi wo na so ba foforo no hu a wose wo hini we ba foforo bi a wonim he me mani hia me ntimi sua ya nsa na meba wo ye odihye bia ese utumi ehu amamre na ehia pa se watu kwan ko obi kuro so se wo he e we se uhu obisa se me yiwa no anfosu ya Anyinasu dane mai adwura menua odane mai secheduma se edane mai na obisa se me ye me de ehu amamre no o si yakobo obi so tete no na Anyinasu hene osoma hemfie direct na kwesi ya oba wodi kan wono otumfo hyira asase so ebra wo ba bi opese otena no otumfo ma ne ba no hyira so no de ma no nsa santimeru ade asase ni nyina ne dia na tete no ko no mu no nsa ya asanto wa boaye no na wo bo ahemfo aboaye nyina abaso no ya santua ye se onso ofeso hene ka se mo ani nko eno ni asase na ya santua so ka se openi nuanom ni nuanom ono mu free achem eba asantimemo ya si 5 years achem na do ku ana na me o saje fo kuntunkun ye na efa na mo ati ofori panyini na me na otumfuo ena yes sa na waka dia na sa wo so wo mpahwe wo pewu nuamom no ba ye dia ene na se me di Anyinasu hene bonwire abraka so tanodumase domi abra no ebe ka wo ho na ukobo wo nua panyi so afani okese wo ye me nua panyi na ni mu yedu na mo de besom me wo ahemfie eno ne ma ye ko ojuso na je say enam eye abasoba yewura busa eye nana ya santoa de wo pesa yewura de bona baso ne se pesa ne nua no nyina ye fukuro mu ade no enyina wonyina mo metena fa sa kenya sa de a nanka mo nyina mo de da mo man data
ɛyɛ nokore sɛdeɛ wabisa no nti saa na ɛteɛ nti deɛ na opɛ so obisa mekyerɛ obi afa Anyinasu ho no sɛ yɛ ba mekyerɛ wo beba jo ne me yenhwɛ ɛyɛ den sanse mufri de nkyerɛ ba no ɛyɛ den achemu ba no ɛyɛ den na Anyinasu ahanu mumu na ɛyɛ ohina wodi kan ɛbɛbɔ ne sesen wa ha manfosu obisa asɛm ɛyɛ sɛ na yɛsɛ kyerɛ mrante kwa ne mabaawa no no mu hu bibi obi tim bisa me sɛ na kanka forest fo na na mo wa ha kwan we na prɛko a adwuso na mokɔ kɔso me kyerɛ na seɛ deɛ ma Anyinasu hene baa ne sɛ na kwasi awoba edin na yɛ mienu akwasi awoba no no mo yɛ nuafo mienu na kon no nti mo ba no ba ko abedu na ba ko baa nti me din ne yɛ pa mienu din ne aka abo enuanum mienu na mframanfo mo ntemu sanetiye na o yɛ okofo kɛseɛ wɔ akyɛn ayo ase na yewura nsɛnsɛm bi wɔ hɔ a mentumi nka sɛ meka fra ne ntoma ɛna ma ne ba asantemam na obeduru yɛ no ɛna yewura otumfo na meka yi wɔsi asantemam mu ha nyinaa kɔhwɛ baabi a pɛsɛ wɔkyena na wohu abɛka kyerɛ me na me nhyira soma wo Anyinasu ya mepam sɛ na nipa bi te ha na yɛpam wɔ mo daabi ana kwasina ne bɛkyekyereyɛ na obi ya nte ha Anyinasu yɛ titikuro titikuro na ampa ana kwasi da yewura ase wɔdna ni bomu besi agona do dua kra dua bi si hɔ ɛhɔ na kwasi ne domu nyinaa bɛtena ayɛ na ɔmo tena hɔ no ɔmo sɛ no de ne hwɛ wiamo ase ɔtete nso na ɔhene bi yɛ ahayɔ bɔmɔfoɔ anta nti hɔ na ofiri agona na ɔyɛ ahayɔ edin wiamo ase ana Anyinasu hene ka ho ne na meka na yɛ boɔ kɛseɛ sɛ tete na ayowa ana sɛ deɛ ɛseso no na ni hɔ enti bramo so boɔ sɛ nananom wokɔ wɔne ne chidom ɔmɔbɔ ne chidom nipa ɛka no hɔ na obi pra na boɔ ne ɛseso aduro na yɛde ayem ɛso brane baako nti sɛ obi hwehwɛ Nana Kwasi a woba a wɔse mekɔ Nana Kwasi ne wiamoɔ ase na sɛ wiamoɔ na wɔbɛtena hɔ no ante ne de tete na mo ɛdo wɔse no mentena ha mɛsa akɔ bepɔ ase wɔne ne dɔm kɔɛ Nana Kwasi ne ma yɛnya bepɔ na yɛ ase na yɛ mountains kɛseɛ bepɔ nti sɛ wɔkum aboa a wɔse momfa nkɔ bepɔ na yɛ ase na monkɔ hɔ na ɔde kɔguo nti edin bepɔ ase a wate nyinaa na yɛ bepɔ na yɛ ase ne mo nyɛ bo paase daabi ɛne ɛyɛ na bepɔ ase Nana Kwasi tena hɔ wɔtena hɔ no a no tete no baabi a bɛko ana baabi a bɛkapture ne hɔ yɛ wodea nti sɛ wotena hɔ na ofiri hɔ na da obi asi hɔ amemfa wonkɔ no ho abroni kurom Americanfoɔ hɔ adenti na mo base wɔ Germany adenti na mo base wɔ Japan so abaka sɛ de baabi a ntɔkwa si yɛ baabi a ɔmo capture baabi a yɛ ɔmo yi no ɔmo military base hɔ sanity nti Nana Kwasi de obi si bepɔ ase sɛ ɔnhwɛ hɔ ma no wɔba no tete nso ɔhene bi yɛ kɔ a ɛdɔm adi n'akyi ne so Nana Kwasi dɔm na nya agorɔ diansa na betuma atwa ɔhene bi kuro bi so no wo hu a gye sɛ ɔne ɔkɔn dɔm bɛn na ɛba yi Nana Kwasi ne apaa hene ɛde bɔɔ so ma otwi faa no so deɛ si yɛ deɛ menka fɛ no ntoma otwi faa so na ɔbaa dew apaa hene de otwi faa so dew hene ne ne ɔne de bɔɔ so na ɔkaa sɛ baabi a Nana Anyinasu bɛdu biara no sɛ hɔ yɛ me ne wo hyeɛ so wɔfiri da no ba asante mampɔn ɛnɛ meka mpani nsɛm akyerɛ wo deɛ meka so nyinaa ɛda yɛwura anim menyi bi mfirim nti na mesɛ ma wasante sɛ mu hia sɛ deɛ yɛwura kaeɛ no Nana Anyinasu a discover mampɔn ɛnɛ sɛ wonyina meka mampɔn first mampɔn ayowa ase
omo old post office ho nyina na Anyinasu ho na wofu ne ba yere enti efa sekire nsuta be poso ebe no nsu enti na Anyinasu wo hye wo ho wo ya mekan we ye map 1928 full letter to hye bo ni fita na yewura ma to hye ni nyina agyaye no ni nyina wo free mampon o se mentina ha enti wode obi si we french le beka wona na ehwe ho na tete no de obi si ho na se BBC a na wodi mirika e bo na Anyinasu amane ye se mi wura me wa hai enkrofo bi so aba ho se ni si na Anyinasu ko hwe edom no they say I'm one pound baby ebra wasana chi bai na twemekwan na ehwe ho na BBC ye menka ni nyina o free ho no otutu ni nine ba agwira hene ne efren krubu akuma na Anyinasu hene duru ho no ono so dombe ni oni ni nua no o mu nim so mo ye anua nti ntokwa ni mu no me kan fra nem tuma menka ni ena ohun se anase ye nyina ya asonafo no obi adna yigo ho ti no obi so amane na he na wo kro o se mi wura abi obedru bia amane bo mi wura na se mi hwehwe baabie na mi nyana se be pe ho hodwo amemra no wo nhyira so mame ebira he ne director na se mi nua fa benkum so na Anyinasu ne dom na kwasi awo ba dom nya de ketu efa so abesi nkransa ombedu nkransa ombeto nkokra miensa akresa akradosi akrampofo omudua ba de odu akwa se nkransa fo ase pa so fira makom tete no omufiri kumase bedi pa wo ho on se bia adan ya omosisie ombedi pa na omunya bibia omutensa na omde akọ ombuduru ho so kokra miensa bi so omane ye na ya na omunim se bia edu aye bagiba bi omotiye nti amane bonu no no se imagine ye wura na se ye nhwe ba bi epese yetena ne me kan kire no ya no miensa edi an ebo kire wi ene yeso edi ebedi pa ye nti se mudi mani hwe street ya mo kobo no tachi mai mo mfa mani nsan hwe bebwe nkum so na kwasi ne dom do mani hwe benkum so omo ba omo duru nsu adi adoa na Anyinasu hwe tia adoa wanku no wotia no owuye na komo de wo mo tia ya mo bibi ene wo chie no na omo kum no ne dom we na ansa na ba na nkransa hene ka che ne se o mani dua bi de dua kra wa bisi ha o konkransa ahemfi adua ndesi ho kese bi no na o kan se ana Anyinasu hene ba bedu bia na kwasi mana nye me ne wontem bia bedu bia ho ba ye hye so dia doa no ho ba ye na Anyinasu hene ene nkransa hye so na ne predu sabi manfo so ya wo ade ya wo asase na wankọ kwa so bi befa ana se sabi wo to wo kura na unsi udan a otimi di bibam sanity ye de won so nya me no yetimi kura fa no kure na ye predu so na bedu kirade ti ana Anyinasu hene woni nkransa hene ne bohye na woni adwira hene abohye na woni ofenso hene abohye na woni agona hene abohye na Anyinasu kura fi mampo ba na wodu adigwan nti ye policy wonne do ni fita na tutu okese na Anyinasu beduru kro bi e first chedomase na Anyinasu na discover her first na se mampo na Anyinasu na discover first obetena ho nom na anza na se chedomase nso na bepo ase bepo ayase sa na ye kan na bepo ase na dem me ba ya no ne emrantie no ka o mo bepo ase ansa na oba adwira nkransa adwira hene ni nua pa boshi
bedu seche do machine wachena ho edin aseche na dua bi a aseche na ene ye kasa fra ne ntoma nti me nkyire aseche ba emo mo firi ho wachena ho no wa tete na no mutse ba bi na o mutimi hu sanyi o mo a o mutimi hu na o ma san move wodi na chia wodi wo hu ade kuro nti ti na o firi seko seche do mase ba ahayo na wona nwura ni mu a na oba ahayo no a eno obehu se enyina miensa bi abubugu ho a ensuo krogin ginem no se satan kwaye kusu o se na haye fi me hanya na ye kwaye ni akese o se ensuo kro busa bi no ye aha na mepe enti mesa akose seche do mase makofa me dom ebe me bi hu no mpese me chena nti kro Anyinasu na nyina miensa na ensuo kro ginem Anyinasu manfosu ya na obisa ya na Anyinasu asechede no enkuru a wokwan ho na wo ba nyina wuyi amoako wa my area ho na wuyi Anyinasu enkuru ansa nkuru a ho nyina beto ye na obi hu de kote bayira ho mamu ama bayira mo a kachi kuna da ho mfie beye dun wo chitu aduru na wo hene nim na ntokwasem ni adonyesem no emwa no sebi se na wo hene bi wo ha na pan ni bi wo ho anya hwe nka wo sire bi fra ban mu a sa mfie ni nyina wanya bi mienu bi de nka benya mahaso ya samu na enne nananom aso aya adom mo de wadom Anyinasu man de nyinse ewegidi mapasa Anyinasu bedane na Anyinasu aye Anyinasu a tetena na esitie no ama no ne din no akosoro mpo asensa wadama ensu ahodo a na wo ka se obehu se eye enyinam yensa ensu krogen taase no ohu se ne mapa ewo Anyinasu ewe ne maben ena utwede mpo nyankopon nananom ede adom Anyinasu ama Anyinasu ada soroko afosho bi sebi otumfo ada roma na Anyinasu hene wa asase ya otumfo no ade shira asoma na Anyinasu hene ebi ne agenda wuro nsuo ya makohu yi Bible wasankafo se bibia wo ne bre satiti ni yare da ho wo hunu sa na ewuro a ebomu saa wo adwira kwan mu ha wote fe ba bi ba aware awobre wote titi no mu na papa no mu ko ho na bi no mu ko yi nam ene ade ba se de Bible sika se wasankafo se bibia wo ne bre me bre yi so na no madawro ma yankopon adawro ma twe bi apon apie ebi no tumi kisa na da ho twen wo nti wo kan ya ye frɛ no agenda wuro no obi sase de nchi ne ye frɛ no agenda wuro on se ye boda wuro ya eye den agege eye loud ma wo ba bi a wote nti edin agenda wuro no eye se ebomu a wa so obi ati bi na ne mo ate ne nka amoduru he en oguso a wo frefre okay na ohin wadama eye ensu ya ye waterfalls nko agenda wure nko a ena nananom de adom eye Anyinasu anase ye mafoforo ka ho esa se ya tesa bodan bi wo hanoma eno so honom so ye kama pa yo manfosu ye no kore enima pii wo kore mu ya na ehia afeina eyiba said the osanka foka say Bible say bibia wo ne bre e wa bodan kese wo ho na mokọ ana branch enya ho ba ko kire mu na nsen school fo no SD fo ni nyina akọ ho omutwa pictures omukọ gye mu na akọ say de wako Israel no na wona mepo mu na wo hwe no nenso ade bia ye kakra ye hu ni sei no e wo say aban ne so yasere hwese kuro ya da ho mfie sei na aba menko ade na betima ye adwoba no so me ba ye na mo ba abeye bi enso de omo anwie na kwase a wo bo beto aso eno nti na ye wuraje ebitu mu no ne open se wo gi watu mu a open development
sabi obetina akonya so de bia me ka chenye sufo se mfi abedie de nyame nanim na so nyem fi bebe se metina so mfi aduasa aduana na ma anya hwea eso fa so ne sei na nso se mfi adu ne metwa bibi a eno ne hia be ma santima so apagya me ba ye so obi sa se me ntimi nyane nyina na nsuo ni kurom ha me ana me save waters for negotiate ye mu free kan ba ya on se na woto wani obi e pro ya nsuo na wo water tank no on so omo san sibi so kura wa akiri ena se omo lay pipes e surprise abie ni se pipe o fi ipa bi no mu obi ba se omo extend no omo ye extension na ko ba bia se de be ya nsuo ho enye den akopon adaroma na madaroma oma ye ekoso nenka sabi nsuo etene na omosa na nsuo bedu ba bi na awe ubenya nsuo wo ni season na kire nti beye mfie beye enum asensia ni ena omo beye na me bedi ade otumfo adaroma June 22nd yi na me jana ni musa ya me nya mfie nso Kofi Buache Commander 1 unsa hana pafidi yeah to one say bra wo hwe ne sticker omo ka say bra ne yi Commander 1 na free ha ko encline omo boss foforo anya we COP no wo hwe ne sticker ne bo car se mo wo kuma se ba bia na nyina sufo mo hwe ye ma ne nko it's not going anywhere obedum ye police station na ye nibi na daroma and then me danasi nanso owie ne ba bia omo dade na begina ho eno ane na atena nkonya ena behwe ma yesima aposifo nya ba bi dae nti dan omo tim de na penso ena obehwe ma omo si police station adaroma kromufo boaye mekle nom payini pepe bebe minti modi bi nya bi payinfo na boa na yesiye ba de omo dam de be penso na begina ho ne ye ne aye boa na yesiye se wo mo ntinam onse ye nya nsuo ye nya police station biwi esu na kro no wan titi kro e wo se nya ahemfie kesiye sabe kro bia be koso a e te se de o wa asore nan wo ko asore na mu ni asore nan na mu ko no school mu na nwie peye debe na no mu so nyina se o mu nya ba bi da ansa na kro na pegya ti me ye ma bin se e be boa na ye kro no ye si ahemfie wi abetima ko ye nwie ye de ye guso ne nka ma wie nanso bra ye sha ase na me hu se secondary school ni krom ha nti NDC time mahama breso ena me chua na mo na me nya minister ba ko nya me kana koma ena onso boa ye ofin kransa ye di animu no ena ye nya secondary school na madam am 3 years ti secondary school abaje abra na bi no mo sisibie obi kura ko nkan abra mo frɛ ye se ye mra nkan akufu ado penso schools abaje ne Ghana ha 13 no na Anyinasu ka ho nti kro no so hwɛ ye se de beto na na kwasi awoba secondary technical anya bia na beto me ho omo hwɛ modem mo ne emfi nsadie nukura ye ko nkan o hini bi na o sesei me sin 70s my secondary school will be kuru my papa no wanyini pa menya na anu ya na minister ba ho no mi so kire na bi ba ho na se yakopon sa wo na madawo ye ni ai di nto ba ye secondary school no e ma abanje ye no soso no enne o masi adosan e wo careful no so ho e mi se bibi aye nto bo ase e be yi sa bre ne nkama wi ahemfie no nanso medwin se madishie krom ha youth enonum na wi tramo emai tembi amano so kwa de hia me ma na ya no mebobo na etu kwa ye hu se nimdie hu hia to de bia wa kwa ntu mutimi ko hia wo bi na wo pa yu ne neti ho ohwe wa to de gba ya gana de misrawo bra form shi application we de ma me misrawo mo wa me na me mfele ini ni papi wo kumase mai wo kumase obi wo ho de ne maame ka che na nsan do yiri huko ni mo ba ko
nice lady. No, I will fear come out with you, so what you call Bobra. Mene no call a year be. Me call no. Na papa bia. One or fan or secondary school, no, they too kind. Okay, me was Nana. Papa wait the same, you know. Now I'm saying now what you when you left father now their own call. Simon don't say anything. Sir. But who said the education was here? Ain't he? Near me, and say, Major, my him feel natural. Near the near school. I'm passing a year, 3-4 years in, you know. Yet, man, a good product to be a free more. A year, ni pebi or was, say, almost training college. Yeah, almost free. Because I will buy senior high. Tell me, move free school back. Number chia, Miss one who said, then why you come on to the house say. Mukos baby, na money ni parliament girl. Na when I'm so baby. And there will be bow home. And you will be a bit my bow home. For an overhead panel. Much to hear ya, maybe I will, because I want ye. Nanso ye ni brim. Na ye nya crutch for. Ni nya mabawa. Yeah, bet my boy kuri. In the training crisis, here make us say, Nipa kura kokobeye nwotwe tunkun de nanana de omatum. Yeah, almost school fees. Omo be me na me so de mama me kromfo nipa kakra bi. Ye hwe boa ma first year de etwia. Second year mo so mo mo ho na fees na aka no. E mama alawa no a mo so mo ntra na mo fa benye de. Na ye nchise papa the parents no. How you see e boa ye ba. Na da bi mo nya ho mfa so. San se o hwe krom han sa se da ho mo ye na fuo ya. Ma ho 10-20 years. E ho ni abaye kro. Na se wati ma hwe oba. Na wa ko school abie. Ana wa jibosom ya akatua. Wa ya abrewa ahina wodi. Kakra bi. O ma ne o kakra bosom bia. Wo beti ma didi. San se kumasi ne wo oso ami. Na ni oso ami nyina ye wura. And now say ho nyina ye kro. Enti se ya adwi ya nwe da ache sa na me ye no. Me menwe na nko ade. Maka che matran ko nya se bibi ba. Wo benye bi na nso mamon kase ye chadi. Encheni de bi nsi. E wose yetimi de ye kro yi. Na wo besi secondary school. E ya de ketwa. David. Ye sha se ye dan no se duafo. Pagini ba ko won kan no share na bi na wose nana. Wa e bo chaman. Because school e kura ase. E kwasi mambo e kura ase. Ene nyina won se na be ye. Ndi se yeti se de kura dua se amontina. Na me no matran ko. Be kamu mu a ena sabi. Yetumi enya ya. So kakra. I mean Rome wasn't built in one day. David. And step by step. Yeah. No, he says when you see J and woman suya hui. Me ye di say MPM a year secondary school. No kwa. Oba pesa ubenya training college and also ubenya university and as a nursing training. Ewo Anyinasu. Ma for sure no pray. Na nse ko mama Pentecost for asase. Ewo ha ya anye kapre. Me tu ko ni nyina nim se mo nkese na akoton agi skill. Me nu adwira hene frɛ me. Ebra na wo kate so wo prison. 1 mile square. What did you want free? Na paying for so corner will be tuni bafo na de wo so afa bia to. E ba na me say. Me so me apply. Nti my clear krata de koma o chama wa kra. Through area head or mampon. Mo so for no. Na me kan no so be no ho ase. Amen. Ebra kasa no kwae no omso mamu aye mutu nipa se omomehwe e dem mo free se omeye mpuntu bi wo so manipa benya adwuma ye ne ombe de ye hwe ebi ni ma bobo so yi se ye nursing school se ye clinic na hospital bi se mpo simi kwae hospital kwa se wo ho aye pe ana de omso pese omoye no omoye ne mapa omomeye no so Team kata sem ye guso. Ya anyi omsidi.
enam mpuntu a wo painting enam mpuntu a ye painting mo so ani age ho o ma ba ha abedase nti ye wo kan so wo ye wo hena ene ne yesa wo nko a na wo daka mu na wo subject no wo mo so bre na wo se wotumi ye bibi agi wodin na boa ma asantema so pagya enye so pagya asantema ya pagya didiana ina na mo ye no ene akwantu etu de yesu yahu no ene ye pese ani kroma ni nyina ye ba akọ ne ye boa ne ye pagya krono ti bi ba ko ye nche enso masan ya maba na sana na wo de wo nche wo ho enya afi ni mfie mienu fo ni bia oh me say akọ na no ye 2 months eno de Roma for ne be di 100 years anniversary se kuna chi asafo no ba ha na nya 100 years nje ko etituku nti ma me kan no mpayimfo no invite se na se oba enso na me kodu ye na me twa me ho ba bia na enye yie na enso se ni mo nyam hye kase se ba okuro mu a na o se ne bo hwi be hwe e ba yeso so no ye no nko me de bo ba akokum no ma yinu na se ye hwe nsema wo ho ne kakakra ansa na metia me na achi a na ohino wada ma ye ba no so ye nya na nti ye se ze eboa ye de sese kan no aye ton we wiase afa ne Ghana ha be bia be ko bia wonya bie no efiri Anyinasu ha ma fo so ye na kore boy ya e wo ho wo soro ha ya mrakese tete wo hwe juda no ho a ne no mo ye firi wo na abo atwa ho anhie nyina na ne firi krom ha se ba bi fo tu bi kura na kase ni nyina no efiri Anyinasu e be jan fo bia ba ha abetom yom be fa abo firi ha de koye nti no kore eno hine na na macha masa acha mane ma wasase so pa o ene ma pi wa ha afi bia plane be twafa ha me wa ha be 3-4 years na plane circle sa e wo ye forest nim no opede na bisa wo no wo ma se afi bia ba aban nto sabi onye fuel enu plane mu me fa ha bra wo hu bibi eni ba bia nso na pie nyina na yin se bibia wo ne bre na nsa kwati ya kwa na yesiska wo bibia pie mfie bi ya twam enti minim se ye forest ya da ho a aban e wo ha be hwekọ no nso nim de wo hu no ho oni nim de wo hu no ho na nso ige bibia wo ne bre bre no nso ohiro wada ma yin fa na pese wo hu Anyinasu in the next 10 or 20 years sania education is ehia me no e be se nkwa na ma school ni hia o sanse le wi ase bibia ko technology ene wutu kwa wudu report kura no a fa se ne ese ntuhye mu wo ho ne ntuhye mu ni ho wa wo de kura san age ne de afidi atoso ahwe no fe ubedu ba bi no nye nipa na check wo e wo se wa wo de passport no bie page a picture na wo de toso na wo scan wi a questions ye wa answer na wa approach immigration na wudi ma de abede what ma ye we ntimi nyemu hwe eno nti ne pese wo mu hu empokura no se e wo se o mo koduru ba bi nye nipa nyina na eduru ba bi wo wie secondary school kura sabe minimum a o maba manim kromafo yi aka kire me se nana se ne secondary school ha nke anko Nigeria se ne secondary school ha ebi ankende yetumeje aban akatwia mosumi bia engineer pese kono kodo no se ye ma education no hiaye eno ne first otumfo education foundation on bakrom ha on be 2 weeks yes make them mo ba ha on be 2 weeks ema computers ya nkrofo hu that was about 3 years ago 4 years e bo me wura abaso 2 weeks on be ni krom ha nyina na ye gada school baabi na o mo kire sabi nkura ni bi wa ha ma so kwa na efi se kuda omo nim omo hu ye eboa wo mo e be kire bofra no won sa santima ye nya ho mfaso nti e ba ha ni ma pi wo ho a ye na so ni nyina akwa esikasem land ye da ha ya kan nyina na enye layout menya 2 doctors bi free Kumasi UST ne 2 omo hu si ho ba krom ha back papa fi ha me wo ha na wo sinana e ba ma wo no won tena hada nso wo ye panyini wo
UST wɔde ne baayɛ sɛ ɔmɛboa yɛ ɛnka yɛ sika kɛseɛ bɛde atumi atua yɛdeɛ ne sɛ bi yɛfiidi wɔ mo ɔmbɛboa yɛ ɛyɛ layout koro yi mu kɔsi baabi maayɛ yɛsan so plan yɛ na sɛ ɔplane sɛ ne nye baabi asɛ fire service gyaba a wo sɛ kaa nya kwan ɛnwura mu nti me pɛn so yi deɛ yɛayɛ ne sɛ yɛnsi down anyhow apart from kodada no new site ne deɛ wo abɛsi dan bi ayi road atom yɛ sɛ biribi si na firefoɔ ɔba a ɔmbɛnya kwan akɔ mede me die wo sɛ mefie ha nyinaa hye yi o na mama na nhyɛ me so adeɛ bia woyɛ abɔnsam wɔ sɛ bi ka mu sɛ santima bɛtɔ hɔ ba bɛyɛ kɔbɛ 300 and something years yi na de nana mo ntima anyɛ na sɛ meme bɛyɛ a wobɛfa ho adi baabi emu bɛyɛ yi nti ɔhene me yɛnhwɛ sesei no nneɛma esi w'ani so dɔ so ɛna mpanyinfo sɛ nipa baako nso nso na ɛyɛ nyame ani ɛkata ɛnɛ nneɛma a yɛbɛbɔ ho nkɔmɔ no ɛyɛ me fɛ papa na megye di yɛ sɛ nso so no yɛbɛtwa ne nyinaa de akyerɛw sanse wɔ fa ade a wɔde kyerɛ do ahena aka ne nyinaa yɛbɛtwa ne nyinaa de akyerɛw te sɛ wo so yɛ de hye na sɛ wo so wɔ ɛyɛ akɔmfo ama so a yibi na fa boa wate ɔhene wada ama timi yɛnhwɛ sesei no nneɛma esi w'ani so dɔ so deɛ ɔpɛ sɛ woyɛ dɔ so to de akonya no ɛna nananom de adom mu no asɛm bɛ na wɔka kyerɛ ɛyɛ wade hye a ɔmakɔdi ɛyɛ akɔmfo ama so da was a question we need hear me pa na wa bisa obu be ni ba consent mi nkata nyame ani o mu ntwa wo mani mehwe Anyinasu na wotu kwan kɔ baabia wodi mfie aduame ni obi akɔtena America na wɔse wo mma o masu no to Africa kra wo mma last minute ha so no yɛde ne ba ya obi wuye wonya mfie aduanan last minute o yare yɛde ne ba ha obi wuye Anyinasu mai muame tete nsɛm ne nneɛma yɛnyi mfirim na yɛ sɛ wɔn ha wɔ bia wɔ kurom ha nanso afi bia yɛ mo afɔdeɛ covid baayɛ no ɛno nti ne yɛyi firi no na sɛ fie bia mu cement mɛsrɛ wɔ Anyinasufo bi wɔ America ebi wɔ Britain Accra Kumase empo sɛ wɔn no wɔ Kumase ne Nkrankoa no kasa yɛ boa ɛnyɛ nipa baako ɛnyɛ mekran ko asɛm wɔn mo nyame atwe wɔ mo nsɛm wɔahwɛ sɛ nana sɛ ɔnha wɔ bia afi bia sɛ cement bɛboa baako kora na mienu a medie na yɛmfa mpagya yɛ kuro mewɔ concern youth mo kuro yi mu ɔmatwe mo so asi hɔ mɛsrɛ wɔ nana ɔte America wɔn agya ne bibia bɛtena ha wɔn so mmoa me na adwuma no aheni enna fem sɛ de ehunu no nanso yɛ na namade yɛ sɛ yɛfa ne yɛ ne yie de mesrɛ wɔ mo enna mo fidie so ɛkɔ wiase nyinaa no yɛtu kwan na yɛ mmoa saa na abrɔfo no ɛnyɛ bibia na yɛ aban da bi etu acha ne dɔso yes munye bibi mfa mo abokuro mesrɛ sɛ ɛno na mɛfo wɔ fidie kɛse so sɛ Anyinasu wɔn nyinaa mmoa na yɛmfa papa bi mfira ɔhene wadama we de yɛsɛ sapɛsɛ wɔyɛ kɛse a wɔyɛ madifo kyɛn sɛ wo odumadi a obedi ni nyinaa bɛkɔ nkan ma nneɛma a wo hwehwɛ nyinaa ba mu a gye sɛ nkonya sofo watena nkonya wɔn nyinaa so ɛbɔ wachi ɛdom wo baayɛ no mfie kakra wo no matene megye de yɛsɛ ɔma gyina wachi akyigina papa ɛyɛ no korɛ so baayɛ tete hɔ yi nyinaa ɔmaboa tamachi nanso nwie pɛyɛ tina ne da bi no ɔmbɛkasa no sɛ na nani hɔ a nyɛ na nankɔ sɛ obia sɔre na ne ɔmayɛ no ɔmoyɛ bi ka ho na etimi ɛboa kuro yi yɛwɔ nneɛma pie si yɛ na nkora bi nantem mamefo nso nyɛ ɔma obi hɔ na ɔma bɛyɛ nson nwɔtwe ensia mame kuro yi kɔwura mba wabrɛ
Oya aduane wie no oto hokora no a bia ne ba ne nam wanim na na fato no ho so mmire bi se wo aye be chiwo anadwo bia 8 10 na wo na aye no na wo se do ba ahemfie na tu anamo ho a metimi frɛ ma tren konye ne bi ne yakwa afie schools no e tun se wo yo ba e free 12 years 16 wadwen ko 16 21 wadwen ko the more na wo nyini wo ko school na wo ye mature ti me kwa mbisa wo me kwa me shemra wo ha se wo a wonya 18 na be ma be fa wo no ye be kire no ye so ye ha no sanse nimdiye ne wo fam wo be 12 years adwi ni sha na be ma na koda da no so what you see enye omu nyina so da ye nkura bone meta hu nurse panyini sana ebi secondary school pa be se ensia bi anyinsan na mehwe emu no emu miensa ne de ya ho kire sabi boso me sokwa no mugo mu sa se be ma na 5 6 kwa se fakoto we ya na o de ji ade so what you see na so do de be siesie no humpo na wo fompo ntimi entomma no ebi kura so omunya bi kura omo de yakura na wo fo no be yi bi de yakoro e wo se we mu nyina nsus awusan so ne ya hye se wa abo bra sanity ye intimacy se we mu nyina se education ni bem na dabi se wo nkran wo kuma se bi na kura e bo afode pem wa akura na anya hwee no nye dipenya na ni nkaye obekaye wo me she secondary school na se no owura bi wotema no ye akra wo ye adwuma e wo customs wo se na se school nko a wo se dan nice bi wo soro ha mema 100 bars omo yi iska bi sa ha bo betoye se nya wo mango bitima ye debi enya wo mango ntumi nye enso wona akura mu beye wo se dan beye 3 days kura or 2 days intimacy mutina education ni here me first the momwa na nyina sufu me de me be kwa ha ye nkwa ha de ye ko ba bi no momwa na omu nyina ma enka ha na ha bi ni enyina Acha yes ya da se pa ya da se no bre no wada je ha wenya e dia maye enne ye ba Anyinasu ne be bon komo yesua enne yesua ne ma pi enne ye hu ne ma pa eye nana Anyinasu hene eye dia ma na manfo esa se ye wo se yesuma santema na afensi yesum Ghana mai na se de da ya na yura wata ka se akuni hobi eni nti entoka kese a nana no nyina enko emfanya santema nso ma santema nkurukra no eno ne nwumasua ena afensi apomuden enne empuntu nyuma na ne ye ba Anyinasu no me ankasa agi mensem gidi se wonso so agi wonsem se woye Anyinasu ne je hie anase wo fe Anyinasu na bibi nto akodi akiri na kane ne nsama na otefa Anyinasu ho anan de na wonnim se de Anyinasu esitie no ene mfoni ye twa kire wi me gidi ye se wanya adwene foforo kra de ma Anyinasu eno nti wa kan koda wakoma so a wo pese wo boa na wo so timi de wonsase wo kase wo firi Anyinasu no kakra bia no wonsusu yi efa boa esanse kokokoko wo hi enema eye dansen wo hi eye ma eno nti so kakra be yi aboa no ebe boa ma Anyinasu nso apagya na ye kese na danso ewo asanteman aman Anyinasu so emu medi ede ma me fozia enne medi ye se wayisha ohene onkaso me da wasman fosu ya se no ama we are singing at Otweda mponyankopon ya adoma ye be hia e wa Alandu Media. Ka so be subscribe no wa share ama afofo so enye bi ahwe.